Pampa so hene bosom. Ayo abosom. Take ofi. Ado Jacobo ho take ofi. Jacobo ho take ofi. Awudija adume bro awofa. Iradasi. Adume bro wasu ofeso ode eso ode efeso bahame eso ode no. Iradasi. Na ya ne time no obi aba esremo. Bekwai amoafo tano jinsemu. Esremo tentem le ratasi. Adume bro bo man soko. Ado nsu ada ho no bosom no. Enkwasa fema wadoma bosom no. Adaroma Esuako Kasapin. Esuako Kasapin. Oh no. Esua Risi Offenso. Adaroma Akuyetia Twedia Akuyetia Twedia.
Anomebru Boja Takoju. Anomebru Boja. Aguna akurofo so esu afram. Angoma so tando brenya. Aguna fofie. Bomso fofie.